Ajafo ma munyina adwo. Ade ache ba ko bia ade ache ne se de che nura de dika ye mfa se na mo twedi ampokwa metoto bo so nyame otosu oba wia oba hu ba ham oba no no ba nom adoma bo ayi ketema da bodwem ne mogedi mo ofisa ne otwedi ampokoko no do ala kode da so ti ase ye nanan mabosum ni asa so ada wuro ma ne koye moa wona ye pe sunsumu ye kra wuo ohawo nimgiase yade empoka no nko ne mpo osode mpo osle no wadi nenso nanan mada wuro ma de koye moa kumboa ye sunsumu yenyinam nyaja asede toso miensa nana Kesse ahwefo Kesse Media Kesse TV nana Kesse TV me chebu nyina nyamenye obi akoma so ade ma no edase etantem so yase nyankopon adan ye nyankopon ne nananom ase awie ne de wiea ne se ye koso ntententem adishima manano adisua no ye be ye nchechire bi ede betu dwa sama mo se bede ayeye ne sumra so no ene sebe mu sebe nyaade ne ho adisua beba bede ayeye ne sumra ede ne fe ne bede ye de fe ne sumra se de ni mo no engineer so oyade pa bibisa no kira se kakra na dia kam bia no bede bekam ho ye ka bede enka ne ye nananom no mu yakuafo na odo na okowirem a eduru ba bia okwa onfa kenten ye ka kenten a ene de so anema ye hye nema de gumu no onfa kenten anko e bia wonam ho na okohu se bia okusie bi empa tubon wo na akoyire kusie na wache no okunu bia ebi kura nam wonya ba mienu miensa ontimi fa nkuta kenten so yamfa kwafum e de na ebeye ene de se kenten na nan ti nananom kotwa bre ye ka bre a abe na habai no ne akotwa yetwa na nananom anwene atwitwa akroso no na waka ha bom na ahyehye na atwa ho ahia kama na yese kenten no emu na senam bi no obenya ode betum enobaye bi nnuani bi no obefa ode betum na ode abefi ene fa ne bede sumra ye ka sumra ye bola ene sumra ene ya tuwe nyina to agu ne ye nkyere ye makasa ye nkyere o madesua ye momu huna de ti abofra no obenyini grontom no onim hwe obo no sum kura no ogina ho efisa onim a ene onmani bo ontebe ene watebase so ati ase na de ntia bedaye ye ne sumla no e ba ye ne se nananom ko wiram na ode bedei ebefie na ode so anuane ne bedu fie a ye yi anuane ni firi no ba ni firi bede no na kusia na nam na ya peri nyina no ye yi firi mu a na yakoto atwere bola so ato ansi wu ye nkai kura se bede no on ye de so anema e de ba fie enti bede tia to so de a no di awerho odasani e chekere me e de ma so anema e de ma ba fie wanyima ye wa namase bede ene de ma yiye ene sumla so cheze ma no so sumla so ne de ne yede ekoto ye enti odasani mwa bede de bu ani padasani nyina no odasani ankai ekoto no twini timpanimfo e de sa bede e de ye kasa bebuo se bede na yiye ene sumla so bede e de so anuane edi frefom ble efie edi ba efie ba nu aduane ma nkyirima obi anya bidiye beda ede so anam edi ba efie beda edi ye niam ahuduo bebre bu ani padasani ema ne haw ene na de so a ewo kuayem efiri ho ema ne ye tietia ma no no na wie ye sumra so ne de to ya odasani ankai na mini obisa kwahye no ye busa ebewe ya ye bude ne brem ebra why papa mo odasani bi na wantima ankai wo sa na nipa bebrete bedai ye ne sumla so wo nipa bi wo ho a why le papa no kra no wo no obeye obone jame kwai no wo sa me ho ento osimetuaka enko osimfiri ho na eba nipa bebra blabo oni nkai why preko abo akoko odidi wi alo da no atwifam we entimi dia dasani se odasani bi kase bedai ye ne sumla so a na mu nti eno ka sa due efise
ade so a eyinkonua onipa ye bibi ma wa na wakai na wadana se tiankani nananom se ewiase de oto ana odane tu bibi asomesi yi enya asomesi obentre pa na waye papa bi pen a kasamle di ba de a waye mi kame mfa nche no ade a esi yi nipa asomesi opa akokobon na akokopadi akiri na ese wakai bibi no na onyankopon de hintasem bi ehinta dipa enwanwa pa hintasem no obi ni ma dekro onim enkaye nti odasani didi a na owenam a ne bi akohyere sim onyankopon se onumpa obo wiase odene ho no ono ne de onene no okai bibi enti didi a ne bi akohyere sim na de dua yere eyi na ho ato enzo sabia mu sabia nya ado a kaflache seka enam ye hye ho a ega sabi kaflache kemfa hwe mawu nanso onyankopon de ma onipa asetremu ablabo ede ya asem na ho ede aye nkaye ede aye ahyenso ede ama wabrabo mu ni asetremu se sabi ye nyankaye na nkaye ho hia tuudi dia obonse na nam ni bia gede akosho sim na okofa dua na de yi onyankopon se o kai wo se udi dia fa besi obi ebi ma wakai no ma enye bedeti a ya ayeye eni SUMINASO enti bede eye ade a ebua okwane ye nananom ye faami no na sabi ya so nuane eni nam ahodo e de abafie odasari di dru fia no o ma no so abolem twa no atena twene wankai emfasode e ba so ede boa no de ba afie enti menua onipa wo ye boni ayefo no wo ne busa abe ma wo bedeti a bedayeye eni SUMINASO onipa boni ayefo onipa bi tisa akoko odidi wie no da no twitwiri na no efom onipa bi sabia mu sabia nya ado a wo ye ne papa mpa no de boni na etu aka onipa bi mpo upe ni yie no ode anum giase onipa bi mpo onya ne boni wu na so obepese obegu anim ase enso wo no wa ye papa bedayeye eni SUMINASO ye bu sabe ya ye bu de gina ebra odasani bi ya odira gina baabi na wono so wankai na waye oboni bi so ati ase enti bedayeye eni SUMINASO bede papa ya oye nyina no na wie ye ekowie ball aso de a na eso nipa dasani boni aye nye de a kaidabi na asembeba ni wiase de obeye bia ho akatua so dawo sai papa sai boni ho akatua dawo ade bi onipa dasani uye bia no hu se ye onipa bi wa samado onyankopon sese ne fa no amoche kwaku sa kwaku amoche no boni bia be bia no oni tua so ka enti menua o ye boni a twene ho unu nua san na se wuni nkai a twene ho menua obi bibi ma wa kai wate ye ni panyina ne betu aye bibi ama wo so obi yo papa da kokora ba kai bibi asante se ya kai jene o jene ni pa bi ni nkaye ni pa bi ni ayo waye le papa no osamo nya sem waye le papa no omo nya bayamane waye le papa no omo nya hemane waye le papa no mpo obesa gu hufi do atotankuruwam waye le papa no watamfo be ba ko no de gu hufi ana wo de ayo bone mesre minua menye bedetia bedayeye ni SUMINASO wo yesa obedi fo kokwa mo chenim fise ne ye nyina ablaba ye bu nyina ibebu hu akonta e de akire kokwa mo che wa samado timinua wo ye bone a hwe bibi ye wona mkwan bi so a hwe bi ye efise me no kasa sesi a e bi mpo na kasa me kasa na menya asem ne yefo menya ho akatua empale me bisto nyankopon de ma obiala menye bedetia bedayeye ni SUMINASO minua obi ye bi ma wa kai no ne yi na ye na umani pale hunu sampa usu ye nipa ya tete o ya anya o ufrifiem na won kaye na sabe bonia ye kai debi ne bonia ye kai debi na asembeba enti bede ayetia eni SUMINASO ejira o ma se bede papa ya oye nipa dasani esu anuane de ba ye ya echichire ndele ba rente no odasani ankai ne de bi alada
nti BED3 ene SUMINASO boniayefo boniaye mesumidi bi ka ho wa wo ye boniayefo kai da bi boniaye kai da bi na asem beba hwe empanifo se woto amokua na se utua e de akrante firiwu woto amokua na utua e de akrante firiwu ye nananom na bibia sebe enam okowire mu a okochenam ti okoto akrante no sebe mu sebe okoto amokua utua ye no anipa so ase we de oto amokua utua ti akrante ye mfama no ye de ma na nenu nansa na okotua sika no nti ewiase nyankaye na aye obi bone na wo kira wonya ne biem ubu obi na wo kira nya ne mu ne biem menu akonfo menu asofo menu amalam menu akremoni menu adunsini mesre ye fa pepepeye ene akomapa odo mapa ene adwuma den emfa nso mo man no okomwa onya bonsamu wona nyankopɔ adwuma enti ye bu ablabo papa ne ablabo a etere ema onyankopɔ nhyiraw sraw di papa twofre bone ho twofre fie ne kekaye ho mo akoma nye fita na ma utrim enya han ne nyankopɔ nti ubenya enkwa abotire nyame nhyira mo onye obi akoma so ade ma no onye mfiri musuo ne asemu onye mfiri abamaniem onye mfiri ahimaniem onipa de sedi bia nsusu bone onipa de sedi su dia manipa back to sender bohom prenson gunsa fama na nanom se omanenka no ma wonkuno fi se eja facha won na onim nia oye nyame nhyira obi a ye obi akoma so ade ma no bye bye.